Ema obi bi akwaaba ɛba GC News, hot news all time, latest and hot news. Ɛnam de ɛbrɛ wɔ. Ɛyɛ Hopeson Adorye Movement for Change, ɔtete NPP foɔ paa o ɛne Bawumia na wɔde nsɛm foforɔ bi aba abɛtum. Na ansa na yɛbɛkɔ nsɛm yi mu, mesrɛ sɛ wonya subscribe to the channel na mesrɛ sɛ wobɛ subscribe. Wode a wobɛyɛ ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification no. Wɔyɛ no saa, new video biara no wɔ so wo nsa ɛbɛka bi. Afei wie na wɔ like video no, give us a thumbs up, na afei share ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi na wɔnhwɛ. Afei yɛmbɔ wura ɛyɛ ɛnsɛm yi mu. Ɛyɛ Hopeson Adorye Movement for Change, ɔno kasa ma ɛyɛ Alan Kwadwo Kyerematen, wɔde nsɛm ato dwa, wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ n'ano ɛyɛ Bawumia akɔpie Kumase no, na kyerɛ sɛ ɛdɔm a na yɛhu sɛ ɛdɔm de kɔ no, wɔn nyinaa yɛ sukuufoɔ, wɔne baase yɛ sukuufoɔ de kɔgu hɔ. Na Hopeson kyerɛ sɛ ah, stronghold paa na amanfoɔ kyerɛ sɛ nipa koraa fɛre koraa sɛ wɔn bɛba ɛyɛ NPP foɔ campaign grounds ase. Na ɛno na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ mafia, ɛyɛ Akufo-Addo mafia, ɛyɛ Alan Kwadwo Kyerematen, wɔde ne nyinaa ato dwa because na wɔsuro sɛ ɛyɛ Alan nkyɛ saa akonnwa no a ɛno bɛboa no ama no atumi abɛdi president. Hopeson de saa nsɛm wɔn nyinaa ato dwa na yɛnsɛ mmerɛ no ɛntɛntɛm ara. Yɛnti ɛyɛ Hopeson Adorye sɛ wɔda ɛyɛ saa nsɛm wɔn nyinaa di. Yɛnti nsɛm a ɛyɛ Hopeson ɛde to dwa, yɛnti ne nsɛm no. Ɛna ɔmo kɔ Ashanti Region sɛ wohu ne ɛsi yɛ pictures ne video ne bɛyɛ nipa nie. Wohu sɛ ne ɔmo shoot video no kɔ akyire, o shoot video, wohu sɛ nipa ne gu hɔ no bɛntade a na ɛhyɛ ɔmo no na wohu wɔte aseɛ. Now ɔmo a ɔmo nya close shots ne nyinaa no, secondary school foɔ nko a, secondary school foɔ nko a mo sɛ meboa a mɛtumi ama mo bi no mo show. Na every secondary school in Ashanti Region, yɛde buses kɔsi hɔ, ɛbaase nkɔla ne sa. Ɛnam sɛ na wei hwan na woyɛ no your stronghold, people refuse to come out. Wɔkɔ KJT a ɛyi Central Market hɔ yi, base nkurɔfoɔ from all sort of ɛyi ɛka ne sɛn places to the place a wɔn nyɛ adwadifoɔ. Wɔn nyɛ adwadifoɔ kɔ na wɔbase nkurɔfoɔ kɔ kotwa hɔ hyia na wɔn bɔ gye so a wɔsi o market ɛyi ɛɛ ɛɛ women foɔ sise wɔn daadaa wɔn ho. That day of reckoning is coming. Yɛn yɛde da hɔ paa o. Mese NPP national officers ne yɛn yɛ kɔ yɛ adwuma no wɔ ground o. Obi kɔ Tamale no, akɔ akɔtena hotel no, afa phone no, afrɛ yɛn di organizer, ah, deɛ na ɛkɔ so ɛɛ ɛɛ seesei no, watwerɛtwerɛ no, wafrɛ mion no, watwerɛtwerɛ, afrɛ Karaga no, watwerɛtwerɛ ɔba ɔmakɔ na ɔde regya ba. Yɛn nna ne yɛ kɔ nkura n'ase ɛkɔkɔ yɛ adwuma so wɔn deɛ no ɛti deɛ yɛn mmerɛ bi a meka mese Alan Kyerematen is going to make a history. Kuro biara so no, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn make history. Obi yɛ biribi for the first time nti obi ba bɛ daadaa o sɛ oh, independent ntumi nwe no, ɔboa. Alan pie sɛ wɔkɔ wɔkɔ a, look at the numbers, look at the numbers. Obi sɛ wɔn no wɔn di akyire kwa. Ɛn na mo ka sɛ ɛyi Bawumia kɔpe kɔpe mo na mo start market store no. O na sɛ market store ni, obi anim sɛ Alan na start yɛ. Ɔno no kora deɛ no wɔwɔ NPP mu a wɔn yɛ presidential yi no, ɛno ɛsɛ look, yɛn starting national campaign no now because sɛ wokɔ region, wokɔ akɔhyia delegates a ɛyɛ regional executive 17 ana ɛka ne sɛ Council of Elders ne ade wɔn bɛka ho a ɛyɛ 20, ɛyɛ ɛka ne sɛ wɔn bɛyɛ tɛ mmiɛnfa sɛ 27 na wabɔ ka na wakɔ na wakɔ akɔhyia nipa 27 no aba. Wɔsi no hope sɛ yɛntumi nya ne saa. Eti wɔyɛ Ashanti Region, yɛkɔ Bono East, yɛduru hɔ no na ɔsi no, monkɔyɛ arrangement, yɛnkɔ market. Tam adwene no baeɛ no, in fact na ɛyɛ too close. In fact na market yi ɛsɛ sɛ nka yɛdi ka bɛbɛhu ɔmo. In fact me discourage no, me kɔ ɛdam sɛ o ade no koraa saa nnɛ koraa nhyɛ da nyɛ ayi mega. Ɛnna wo ka asɛm a ɛbɛbu na bɛm. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnyɛ because afei na ade no ahyɛ aseɛ. Yɛnyɛ data yi no. Eti yɛfiri hɔnom ne yɛkɔ Sunyane. Eti yɛduru Sunyane ana me start sɛ meyɛ course. Yɛkɔkɔ hu market queens, yɛsrɛ no kwan so o Alan ba bɛsra mo seesei. Yɛge ɛyɛ a yɛkɔ hu GPRTU foɔ, yɛne ɔmo kasa yɛ a sɛ yɛba a ankɔ ankɔyɛ ɔmo surprise. Ah, Sunyane Alan sii fam, Awurade Nyankopɔn. Wɔhu ɛyi Cocoa Board hɔ nom. Roundabout no de kɔ saa station hɔ ɛde no. Kɔ station hɔ. Wɔyɛ ana duru hɔ Wednesday no market hɔ. Yes, wɔyɛ duru hɔ nom a na osi fam. Ah, bra bɛhwɛ ɛkwan no ho na mi sɛ wow. Yɛwura ma everybody want to touch this man. Ɛna ɛhyɛ aseɛ tu amu a na yɛyɛ nyinaa ne yɛtwa life. Atɛm didie market women, ɔmo na ɛbɛto aba no, ɔmo na ɛbɛto aba no, but na ɔmo ni the reason ti a wɔsi, "Look, let us start the national campaign." Yɛto aba no n'asɛm ɛwɔ ni a, I mean, already no amanfoɔ anim. Wei yɛ fa. Wàá mi hwɛ. Wei yɛ he? Wei yɛ Kumasi. Wei yɛ Kumasi. Ya, ɛyɛ Kumasi. Yɛduru Kejetia hɔ nom, fa Adum no. Ah. Ah, ne work no wo deɛ, look at the numbers. Nefa compare na anu deɛ ɔmo kɔ yi a ɔmo kɔkɔ sisɛ school fo bɛbɛ gu mu no. Look at the numbers. So wei obi gyina ɛyi soro hɔ nom na wɔretwa o. Wantima nya the clear view no. Wɔsi edi ka kɔkɔ yɛ baako aduru aduru so ɛyi. Aduru mi so wɔ. Aha, ɔdo no we recorded over 200,000 people. Wei na yɛ bigger sen saa ɛyi no so, because ɛno no na Alan ka ho. But wei deɛ na ɔno ankasa na di anim. Amanfoɔ ba no, the love for Alan in Ashanti Region, mɛsɛ nkurɔfoɔ ɛyɛ ana ɔmo ho yɛ mesere. Ɔmo kasa bi anum ayɛ di na ɔmo ho yɛ mesere. Ɔmo a ɔmo kasa na fi sɛ ɔno no ɔbɛto 10 ana obi bɛto 1. Hwɛ, obiara bɛto 1 1 1 1 1 1 na hɔ na ɔmo bɛhu so. Ɔmo deɛ kyɛ no that's obi ka oh sɛ a obi ka sɛ ala bɛ break through ɛyi a no Kennedy Agyapong to ɔmo fo ɔmo ntie. Ba asɛ mo ani sa Ashanti Region. Ɛhɔ ne yɛ headquarters. Ɛhɔ na yɛ mo headquarters. Ah, na sɛ yɛ NPP headquarters. Mo dabi meka. NPP World Bank no. NPP headquarters yɛ Asalam Down. Okay, ɔmo World Bank. Tie, meka asɛm, wɔn mo headquarters yɛ Asalam Down. Okay, ɔmo World Bank no. NDC headquarters yɛ Election, ɛba tie, elections, ɔmo meka World asɛm. Bank. NDC headquarters yɛ Adabraka. CPP so am sɛ ɔmo nso wɔ Asalam Down. Asalam Down. Ɛne ade yɛn yɛ headquarters ɛyɛ Kumase Patase. Ɛhɔ nam headquarters wɔ. Ɛnti almost every weekend bẹ́ẹ̀ sɛ adam wɔ Kumase o, almost every weekend. Ah, yɛ sɛ yɛ di agorɔ, yɛ di Nti mo agorɔ. ansi headquarters no wɔ ha? Dabi, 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 yɛ headquarters wɔ Kumase. Nti na mo kɔ hɔ saa no. Ah, na onya Kumasi vote ɔwa win elections no na wotete Kumasi a wonhu na wowura mu a ɛ sɛ mefa Bosontwe kwan no so wɔ nom no yɛgura baabi turu yɛ mekɔkyea ɔhene no, yɛdidi nkɔmmɔ a ka kyerɛ ɔmo sɛ o Alan Kɔdwo kyɛ ah ma no ansi na ɔmo agye asɛm no. Hwɛ, yɛ deɛ no yɛ deɛ saa na ɔmo ka o, ɔmo sɛ yɛn nso so yɛ deɛ no. I was shocked. Ɛkwan na no mehu sɛ ɔmo toto fresh corn ɛnam sɛ o maame ntɔ bi hɔ sɛ o ɛne Alan Kyerematen na mese Nyaburo no wantua maame ka. ne tiatia mu ama kyerɛ sɛ amanfoɔ ba hɔnom a afei wɔn na agye asɛm no ka ɛkyerɛ me who Alan Kyerematen is. I was shocked. Mo te wɔ se dɛn mese first yɛ wɔ ayi na Awusa kasa deɛ kɛ dan duru a na yɛ But the one sɛ mo present Alan, nkurɔfoɔ pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ Alan was part of this NPP government for almost 8 years. Ayi. Almost 8. Ayi na obi nyɛ PNDC ni a ɔbɛyɛ yi na obi nyɛ AFRC ni a ɔbaa yi, nti what is wrong about that? Yeah, does it mean sɛ obi wɔ Does it mean sɛ n'adwen pa a ɔwɔ a mo de ahyɛ great transformational plan yi a mo bɛ launch ne Monday saa n'adwene yɛ ama ne kwan ama n'anfa ama NPP fo ana ɔno a n'anfa ama ɔmo anaasɛ deɛ nti na saa good intentions yi a ɔwɔ nyinaa aka ne tirim? Wɔba yɛ wɔyɛ minister, Akufo Addo de kɔ finance ministry, anka wobɛhu sɛ Ghana nka yɛ dollar no nka nduru baabi a aduru no. Me na meka kyerɛ wo. Na Sɛ baabi a- wɔde no trade kɔ- hɔ no wɔde no- trade hɔ no na nyɛ ɛyi. Na trade hɔ no wo deɛ woyɛ dɛn? Ah. Wo de tie, wo de tie. Eti keti amɔnti wa no wɔnyɛ Dabi. hwee. Dabi, tie, tie, asɛm a meka ne sɛ when it comes to managing the economy, ah, oye trade ministry, Bank of Ghana then nkaeɛ no, they play a role, but these are the people, trade minister na taking decision. Menye sei wei mɛ mɛ metua wei, mi ntua wei, mɛyɛ ni sei wei, mi nyɛ. Bank of Ghana na bɛkyerɛ sɛ sei policy wei yɛn nkɔ ni sei, yɛ rate nkɔ sei ni na ɛka ɛka ho so. Ɔwɔ ne ɛteɛ no now Osafo Maafo ka asɛm bi, ɔsɛ ɔyɛ finance minister no, o making sure sɛ every Monday before sɛ ɔbɛ start adwuma no, bank of governor of Bank of Ghana ɛbɛba no office. Na wɔn go through what transpired the last the previous week, now the way forward. Ansa wakɔ akɔhyɛ n'adwuma ase, ɔno nso ahyɛ n'adwuma ase every Monday no, ɔyɛ saa, and he was able to control certain things. Wọ́n ti aseɛ na okoko nye obi na sɛ n'ani ni ayi no so na ne de ayɛ business business, yɛn kɔ gye bond na bank nya percentage ne adeade a, this is what you see. Number two, Alan was able to put up his best under Alan Kyerematen in Trade Ministry. Wɔyɛ adwuma ama no duru baabi, afei ne yɛnya trade surplus. True of us, ne yɛnya trade surplus. Wofiri so yi, mɛ check na ahwɛ sɛ ɛte sɛn so. Ɔho deɛ teɛ no. Kate na ɛwɔ hɔ. Nam sɛ mɛ check ahwɛ sɛ ɛte sɛn. Hwɛ, mmoa a wɔboa yɛ, nneɛma a wayeyɛ ɛde aboa ɛne nea ɛka ɛka ho. Now yɛsɛ sɛ yɛbɛsiw so a, nka yɛhyɛ wo ma anaa meboa policy ɛbɛ nyinaa no na ɔdwene bi ho o. President, yɛnyɛ wei n sɛ president ankasa kɔka wɔ Kumase o, Take FM, sɛ new plan a agu dedaada koraa no, Alan de adwene bi ba a ɔmo ba bɛ restore ɛyi new plan ama na yɛ adwuma. Eti nipa sei wobɛyɛ dɛ no waka kyerɛ me sɛ menrehyafo no president anum asɛm. Nanso so wɔnim sɛ Allah wɔ adwene a ɔde bɛyɛ saa nneɛma no nyinaa no, wɔn sɛ mmea no because yɛma no kwan no, ɔyɛ adwuma, ɔba bɛdi president. Ebi mu mpɛ sɛ ɔba bɛdi president nti no ade yɛ mmea no. Ebire bi a mi kasa asɛm wei, the evidence is that go and take 2017 to 2022 budget statement na hwɛ ministries allocation a yɛde kɔ, na hwɛ Trade Ministry, a ministry a ɛ champion flagship program like 1D 1F. Kɔkɔhwɛ, wotumi ma Trade Ministry 400 million na wakɔ akɔ ma condemn ayi bi 2 billion. What do you mean? Wopɛ sɛ wo subsidy sɛ Allah tumi yɛyɛ na wɔbɛyɛ popular koraa na ɛyɛ wo ana din no ɛda wo so sɛ woyɛ president. Nea yɛtumi ayɛ ɔman mu ha ni ah, ɛka sɛ ɛhyehyɛ wɔ ha sei, obi anim sɛ Allah na ayɛ, but ɔkyena yɛka ho asɛm a, yɛbɛka sɛ Akufo Ado aban ɛna ma a yɛhyehyɛ kaa wɔ ha ana nyɛ saa na deɛ. Meanwhile, hwan na engineer saa de no? Ɛyɛ Alan Kyerematen. Eti sɛ woma no kwan, woma no deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ ana nka wɔyɛ a, look, ɛnyɛ nwanwa sɛ 1D 1F secretariat ɛhɔ na companies, private people bɛba, wɔn fees ne nneɛma bi ɛsɛ sɛ wɔn de ba ɛhɔ. Nti saa secretariat no was generating fund for that particular project. Ne yɛ yi afiri ministry ne yɛ de akɔ Office of the President. Free zones ɛhyɛ trade ase, ne yɛ yi ne yɛ de akɔ Office of the President. Trade fair ɛhyɛ n'ase, ne yɛ yi ne yɛ de akɔ FDA ɛhyɛ n'ase, ɛka sɛ Standard Authority. Authority. Ne yɛ yi ne yɛ de kɔ hɔnom, GIPC ne yɛ yi, all the agencies. Saa agencies yi nso na de sika ba ministry no mu, na ministry no anya sika de ayɛ dɛn? Ɛde ayɛ adwuma. 4 years na lante hɔ asɛ wɔte nkokobuo mu. Ɛso ne nyinaa mu ankasa wo ɔbɔ ne ho mmɔden deɛ wobɛtumi ayɛ biara, ɔyɛyɛ. Wɔne private people ɛnegotiate, ɛencourage wɔn, ɛpush yɛ. Wɔbɛfiri office na wɔdi president anim ama wɔn commission 124 factories. Wokɔ Sam George ɛyi constituency, about two or three pharmaceutical yi ɛna B Plus ɛyi ne ade, other one bi ka ho. So ɔmo nyɛ no sɛ wɔtena ase na ɔrelax yɛ a, eti sɛ wɔn ma kwan na wɔyɛ a, I tell you sɛ adwene a na ɛwɔ ne ti mu a ɔde aputu GTP Nea together no. Woka yi nyinaa kyerɛ sɛ still koraa no, saa free zone ne 1D 1F no de nyinaa still ɛni ministry n'ase. Dabi, later ɛba back twenty yɛ kan sɛ 2001. 2021. 2021. Mesi 2001, 2021 ana ɔmo ma no ba back. Eti just 2 years no, hwɛ adwuma a wɔtumi yɛ wɔ hɔ nom. Eti saa 4 years na ɛhyɛ gu yɛ no, just imagine adwuma nka ɔbɛyɛ so. Ɔho ne ɛteɛ no, ɛde ti na meka sɛ amambuo no egyina ɔpanin no so. Ɔno na ɛbɛkyerɛ sɛ saa program wei mi pɛ, saa program wei mi mpɛ. Me, I was happy wɔ take stand sɛ free education ɛnyɛ yi, at least arelevu Ghana foɔ kakra so. Ɔho ne ɛteɛ no, it's okay, mebɔ n'aba so wɔ ho, but there are some a, I mean, ɛnyɛ ɛnfa kwan mu. Look, aban yɛ sɛ wɔtɔn trade fair, wɔn de agreement by Alan advice wɔn sɛ it will not help Ghana. I am saying it today here. Wɔsi ɛmoa. Wɔn si o ɔnyɛ ɔntɔn ɔsɛ dabi agreement ne nyɛ. I am saying it on authority. He advised president not to do. Wɔn pushing no ɔsɛ ɔnsan. Eti wɔn de firi ne hɔ ɛkɔ another ministry ɛna wɔn kɔkɔ sign yɛ. Ministry bɛn? Finance ministry. Saa mmerɛ na wɔn na ɛwɔ Ken anaasɛ Ken. Ken Ofori-Atta. Ken Ofori-Atta. Ti Ken Ofori-Atta na sign yɛ. Ɛna wɔn sign yɛ. Ɛna yɛtɔn trade fair. Yɛatɔn trade fair. Eti sɛ Labadifoɔ ɛwɔ abufuo bi a. Alan deɛ na nka ɔsave mu. Na nka ɔsave mu. Sɛ ma yɛ ntɔn ne sɛ nti wansan mesi wo bia a wodi akyinnye bia nkɔ nkɔfa document no ɔnkɔ wɔn sɛ sɛ mu wɔ yɛka ne sɛ right to information ayi eti mo bɛtumi a request. Ɛnyɛ ne nyinaa so ne request ɔmo de. Oh dabi, ayi signing of agreement for trade fair ɛnyɛ national security issue, mo bɛtumi anya. Ebi a ɔkɔ request a president sɛ ɔdabi wei di. Dabi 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 dabi. Wei di ɛdi ma mo ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ national security issue, eti mo bɛtumi anya na mo hwɛ hwan na ɛsan yɛ. Sector minister te hɔ, ɔno ansan, yɛde akɔ akɔma different minister ama n'asan adi ntia nipa no ka kyerɛ sɛ saa deɛ wei ɛmmoa yɛn. Hwɛ, nsɛm no bebree wɔ hɔnom a yɛntumi nka. Look, trade fair nkurɔfoɔ a Alan nyaa wɔn from Europe kyɛ sɛ the whole world number one company a ɛba trade fair, wɔyɛ expert, wɔn yɛ good, kɔfa wɔn baeɛ. Wɔn fi sɛ Alan nya sika bi a wɔ hɔ oh na wɔn afa akyire na wɔn akɔsi n'akyi. Ah, ana wɔn fra Alan, wɔsɛ oh, deal with them. Ɛhɔ ana Alan hohoro ne nsa, deal with them ankosi aga ɛti ɛsɛ wɔn san na wɔn san kɔ na wɔn san kɔ baabi. Mesi trade fair nka yɛawie nka kyɛ sɛ wɔn maa Alan kwaya ɛdi awie o. Beautiful ɛyi paa kyɛ sɛ mímí hu yɛ no what ɛna anwene ne nsisi wɔ yɛ o. Mesi Ghana sɛ yɛpɛ nsesa, yɛpɛ sɛ yɛ move firi baabi a yɛwɔ yi ɛkɔ mpɛmpɛnsoɔ foforɔ a, ma mo ma yɛnhwere Alan Kwadwo Kyerɛmanten. Ah, obi a yɛsɛ o hwɛ sɛ Africa yɛn nyinaa bɛka bom ne yɛmaa no less than one year na watumi ayɛ sɛ adwuma no ne yɛnya after saa nipa no wosesɛn, saa nipa no wosesɛn na the connection because of ne trade ɛyi nti no kyɛ sɛ, I mean, worldwide tama no wɔkɔ for WTO, ɛyɛ World Trade Organization, wɔkɔ as a director general. Ah, amanfoɔ bɔ adwuma campaign ma Alan Kyerɛmanten na nkurɔfoɔ firi Ghana ha sei na ɔmo akɔtwitwa ne nantin saa. Me na meka kyerɛ wo deɛ nti na South Korea president wɔmfa Alan si fam. Wɔn mo kɔ conference bi na Alan address wɔn. Ah, wɔwie ya na ɔfrɛ Alan ɛna ɔde ne start sɛ ɔmo yɛ nnamfo. Ghana pɛ bibi sisi a wɔ South Korea na Alan fa phone frɛ South Korea president pa ɔbɛsan ama ɔmo sisi a. So this is the man. Ɛnso so ɛyi wɔkɔdi director general yi a ɔba bɛdi president. Ɛyi wɔkɔdi director general, ɔbɛnya sika, ɔba bɛdi president na mo akɔ akɔtwitwa ne nan ase. Ɛna asɛm bi wɔ hɔ sɛ nea Onyame ahyira no, onipa da sɛ ne wontumi nsɛe no too ɛbɛkyɛ, nanso so ɛyɛ dɛn yaa ba ne deɛ ɛbɛba mu. Alan will be president of this country. Alan obedi president ɛwɔ ha sei so ɔho deɛ teɛ no ya yɛka nsɛmpa ne sɛ yɛ na amanfoɔ yɛ mu na amanfoɔ yɛ mu hwie. Yo, tifo, wei ne nsɛm a ɛyɛ Hopeson Adorye Movement for Change wɔkasa ma ɛyɛ Alan Kwadwo Kyerɛmanten. Wɔbɛda nsɛm bebree bi ɛwɔ Bawumia ho deɛ ɛkɔɔ so wɔ Kumase, ɔde ne nyinaa ato dwa, ɛne mafia ɛyɛ mafia Akufo Adorye mafia ɛyɛ Alan Kwadwo Kyerɛmanten wɔada ne nyinaa adi. Meka wo sɛ GC News so ɛna wɔhwɛ no sɛ wonya subscribe yɛ a, mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe no, walike na wahyɛ video no ama ɔfoforɔ so ɛnya bi na wahwɛ. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wɔ nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.